Every nananom ye mobibia akwaba e de ba Nyansapo kasafoni so woji yesu se woji yeso bajemma ene ye wan mani ampofie mu sabi enne yade nyina okokyira hene sebonso santeman awisi ahene woye sahene no saye sabieku santeman nifa kotoko hene kura bia sante kotoko hene wa na chi odida okokyira hene sebonso enne ba mo wa bona fa ni sante na anom na abonyani ya yesu so ayentimi nso obebusa se na okokyira hene sabi abusua be na odamu okokyira hene ye bretuo nyina piesie sabieku abretufuo nyina won piesie ene okokyira hene da sebre sebonso sabi onua ene Kumawumanhene eye da sebre akua moabo ati otoso miensa ene sabieku na anom adankreja amwafo ene sabi adan na anom abretufuo nyina kumase ba roni abo ntam atasoma so won nyina kabom ene woye na anom abretufuo ti enne na anom abretufuo nyina ni abre wo ba mampon ha sabi adisibusua da sebre wadamu eye bretuo botase adisibusua won ne sabi ekokokyira hene ne maame won nyina na ne wabo nyanyan a wo so abesewi a wo susu a wontimi nsu na Agyapong adufie na Mamponghene'S enne na ni abreye papa esanse wono ana de ni na ne ba okokyira hene sebonsu enne ene edi ne na wotwira etimu hu Nyansapo safonyini wo ha na se okokyira hene sebonsu ne na wotwira die mu a ena no pai yetwa mfoni kakra e de yakyeremu awia yebema mahunu de ekoso biada ewo amani Mamponghene'S na ye mama so ensi ye mama moniti a adehye Afei Mamponghene'S de ono ene wote eye keta eye ayipa anase ayipa keta so Mamponghene'S ni abri ye pa na ni ase ata kokwa wafiri se ene ni wo fanim pon wo ye Mamponghene'S odasebre osebonsu wato na nanom nse do nti ene ni braba Mamponghene'S ne na bedwakuo na tena nkonyanso ena ato santena mprempren wo mo eba bechia anaso mba betena se won na ye yie enti woni abrempon ne amanyina hodo ebe nyina be ka bom ama na ye fe onso gyebre nene ye ni nkomo wa fidei so medidi aso na ba Kofi Mensa Brampa Nyansapo TV so
Ewie egusuwa ye wa mani apofiem ene wakocha yini sebonsu ofentam frama watia se wa mene so oprepesprepo obubu adi pompo mu kaka damadu sakatempo bi aya kono wakocha yini no waso mbebe wasa hina asabieku santema asase yedi ni disanim no wakodi nim ema santema ye santema enne wonne ne ba mo wa bona fe eni santina anu abetufuo nyina abonyani a yesu swansi so okocha yini sai wonne kwa asafo kokwa kunsafoa edi ni nsafo agu ni nsafo aso na nanim nyina abonyani yanum dade abuom yato abesewe yato yinan ya hyeman a yesu so a yentimi so enne amamra ni amane ye kwan so ye beto fom biada ye mo bibia ano ensi ye mo bibia so aso ensi ye mo bibia monitia ade na abusia ya sama munyina makwa babie ba Nyansapo kasamfonyini so ene eye da sebre osebonsu ne na wotwedadie ewo mampong aha abrepon ne amanhene aba nan ma ye mo akwa ba ya me de apomba ko de boko ase dia santeman de abani o tene maye santeman aye bobo ye ni atai kokodom chesa Mamponghene'S de adansi Mamponghene'S na dansi ni de mikro no no prakope wa ma santeman ni abre Mamponghene'S eya hene a onene na babia ni onyamwo oni bude Mamponghene'S de mi huru de meka wa ma santeman nyina abo pritie ye ahimafo no amaya ahimafo ye ni abre chiresa Mamponghene'S na hye so ono so ye dofo otitane hene na wa ye dofo otuni nipa mo kai nipa Mamponghene'S de me adanse ma de amodi ma de mi kuro no prekope na rewoba na Mamponghene'S no kure ne wasu pa eba ya mote ye na asem no sai na mo fa no o ebre si ye no ada yesu ba yesu amahini nyina amahi mansa ku yeti sase Mamponghene'S ya oyini bia obodo mamahi ma oye di kura no afro no otufo amoni ma de na hia wo minto we ma ti Mamponghene'S je wa hasat wa ha amahi ma ti amane de brifet ye naima ya dase abusia Nyansapo TV so ne ene ye bedi nkomo me di asona ba ofi mensa abram anywhere na aba na Mamponghene'S ohin kase bia wu a saa ne ye se ye ho nete ye mo se ne na nanom ye tete ye ene asuam na besi ne ti egusu a e pese ni pe nyina hu asante amamre ene na mane ti amane ene amamre ne ye ho te ye amane ene amamre ye hia wo wampa me enche ye na ohene a wadane ato na ye na ye ne dote ye ye hunu se ene Mamponghene'S ma no kure ni ne wura ho munyina mota na chia mama ye yie munyina na mato abese nyina ni ato abese ne hia me wo anka ba be na me nua ketewa me ku no he no ana na wuta me ye kuna we so de me papa ye bretu ni ti papa na ti me ni apre ana na woni apre ba me friend that was in frame you are my girlfriend ye nyina ni era ti ato Mamponghene'S atu Agyapong atu Kenya Asia atu Agyapong onye papa die wo wa asem bia wo ne no na mo ka wo wure mfrita ene woni ho o kai papa daddy o say you are my girlfriend don't call me daddy at the end be feel papa and not Mamponghene'S ni na asem Mamponghene'S ni na asem eti ye nyina na asem wato ye ti na ye di abre ye ninje ye di abre pa wada me bia ne na obi hwa wudin no nana dwabe afa master ene eye da sebre osebonso ne na wotweda Mamponghene'S enti mpanimfo ahodo a wo mo ka bia wo mu na nanom ahemfo atena konwa wo mo ba ama ene na wotweda die na ye krabehwe wo mo nti ene ne ye wa ha Nyansapo TV yenso aba se eho amane ahodo nyina da Mamponkuro ni mu de babia yetum kan se ene obi enu ha obi ne store na se ne dwuma bia ewo Mampong ha enti empremprem eye Kumawumanhene wone ne mpanimfo aduru ha adeshimama wo mo ba do wo mani monyama ba beta adwumadie no achie afei mpanimfo awodo ya ahemfo mpanimfo abrempon ne amanhene so beba
na dwumadie no wɔn nso de wɔn anim nyama bɛtɛ akyire nti na wɔtwedadie no ɛnya ho kuro bi kɛkɛ wohwɛ mampɔn ɛyɛ deɛ ɔte krawe ne brɛ ngoma so otumfo sɛ tu abɛbio ne de hye pɔn paa ɛnɛnɛ wada ne benkum so enti ne nua ɛne Kumawumanhene ɔne na tena nkonnwa duru ha ya wɔn ɛba de wɔn anim nyam abɛtaa ɛnɛ na wɔtwedadie no ase.
mpanimfoɔ ahodoɔ a wɔn ɛwɔ aban mu aban mu mpanimfoɔ a ɛnɛ wɔn nyinaa ba bɛtaa na wɔtwe dadie yi akyi ɛna ɛduru ha enti sɛ wohunu sɛ yɛbɔgye bi so pia wɔn ɛba no a na ɛnyɛ obiara sɛ ɛyɛ mpanimfoɔ ahodoɔ a ɛwɔ aban mu wɔn ɛna ɛduru ha enti mɛnɛ na wɔtwe dadie no ɛnyɛ asam ketewa koraa saa bere yi honorable Kennedy Agyapong akompreko ɛna wɔduru ha ne na badwakuo ɛba abɛso ɛnɛ nso enti yɛma wɔn nyinaa kɔ aba sɛ ɛnɛ wɔn de wɔn animuonyam ɛba bɛtaa dwumadie no akyi. Honorable Kennedy Agyapong akompreko ɔno na ɛduru ha ɔno nso ne na badwakuo wɔn de wɔn animuonyam ba bɛtaa ɛnɛ na wɔtwe dadie no akyi baka kyerɛw sɛ na abrempɔn mpanimfoɔ titiri bɛba ha ɛnɛ enti sɛ wohunu sɛ aban mu mpanimfoɔ no bi ayi wɔn mu ti a na ɛwɔ sɛ wohunu sɛ nokorɛ bɛboa paa mɛnɛ na wɔtwe dadie no akɔ kama Nyansapo TV so ni kɔ so anagye brɛ na hwɛ. Abusua sabre na Nyansapo kantanka mampɔn anantuo ɛna wahe anantuo ɛna eduha ɔne na dehyɛ na Nyansapo kantanka ɛne na tena nkonnwa mpanimfoɔ ahodoɔ a wɔn ba na ɛnɛ na wɔtwe dadie no so atumi adi mu ɛna wohunu sɛ wɔn ato santene ɛba aba abɛkyɛ nti yɛn wɔn nyinaa kɔ aba mpanimfoɔ dodoɔ na ɛyɛ amanhene abrempɔ titiro ne ɛne tena twotwowuro ɛne nipa dodoɔ no a ɛbɛ dwumadie yɛase ɛnɛ eti Nyansapo yɛnso yɛde som sɛdeɛ teɛ sɛdeɛ wɔm ɛne sɛdeɛ bɛyɛ biara na nanom atena nkonnwa yɛma mo nyinaa mo akɔ aba. Abusua sabre adankraja manhene ɛna yɛwura nso aduru ha ɔne natena nkonnwa ɛba aba bɛkyia wɔn mo bɛtena se ne nua ne mpɔn ɛna sabre wada ne benkum so na santema birikyie na abɔ na nanom te ayi kata so na nanom te ayi pasoɔ wɔn mo ani ase ata kɔkɔwa na ɛho bɛhia sa adankraja ahene nana ɛde n'animonyam ɛne natena nkonnwa bɛba na wɔn de aba ɛnɛ na wɔtwe dadie no ase yɛma mo nyinaa mo akɔ aba ɛba yɛwura da sebrɛ ɔsɛ bonsu ne na wɔtwe da yi ase ɛnɛ. Mpanimfoɔ ahodoɔ ɛne amanhema abrempɔn wɔn bɛba bɛpie dwumadie ase saa bere yi ɛyɛ Nana Asankare hema na aduru ha ɔde n'animonyam ɛba bɛtaa dwumadie no akyi enti Nana Asankare hema ɔne Jansa manhema ɛna saa bere wɔn aduru ha da sebere ɔsɛ bonsu a wama birikyie kɛse abɔ asantema de ɔte kɔkɔɔ so ɔte krawɛ ne bra ngoma so ɔtumfoɔ sɛ itu abɛpio ne dehyia sɛbi eburu sɛbi nyado ɛnkyɛ yɛ wɔda ne tɔɔyɛ na ɛho behia sɛ nananom atena konwa bɛyɛ nhyehyɛ yɛ ahodoɔ a wɔn de bɛdi dasebrɛ ne na wɔtwe da ɛno na de abrempɔn ne amanhema yi aduru mampɔn enti yɛma wɔn nyinaa kɔ aba sɛ ɛnɛ wɔn bɛhwɛ ama dwumadie no ayɛ bɔkɔ Nyansapo TV so ni prempre asante achem domi abra amanhene ɛna wɔduru ha nana ne natena konwa de wɔn animonyam bɛtae ɛnɛ na wɔtwe dadie no akyi asante achem domi abra amanhene ɛna wɔduru ha yi enti ɛnɛ maka kyerɛ sɛ amanhene ne mpanimfoɔ dodoɔ na ɛbɛba bɛpie mu na wɔtwe dadie yi ase
nananom adika nyina yema wo mo akwaba nananom afei ene wo so aduru ha ya wo mo to abese no tia ikete so ne wo mo ba bedi da sebre osebonso ne na wotweda Mampongene enti ene de Mampong dede ene ntwene ahodo nyina ye oyaw areho ya nananom asanteman wo mo atie enti sabre de nananom aduru ha wo mo edi o manim nyam ebetai dwumadie no achi Abusia ya hunu sa emanu bia wo mo ne nana ba ye ekurekura nnua bia wo mo bubobubom aba ye ni komo kakra ma me ho ya de me ho ya nnua ye ekurekura mo ye yebo ma ye di ohini na chi domi abra ma sesen domi abra ma hini eni asante achem domi abra bo na moto dwombai oye ba ma ye ba mo Mamreni bia mpanimfo ene ahemfo dodo na abepie mu yewra ne di na nkasa de sai na okofuru bo Dr. Yawagye Mmahene okay enti ene briche kase abo asanteman na de oteka wre ne bra ngoma so na nanom atena nkonwa mpanimfo ahodo mpanimfo ahodo a wo mo de o manim nyam eye Mmahene okofuru bo sabre wono na aduru ha de no bo atudo de Agyapong no ana aduru ha wone na tena nkonwa enso eba besoma santeman da sebre wo sebonso ne na wotweda die ene nananom yamamu nyina mo akwa aba eba ene dwumadie yi ase Abusia sabre santene ato na ntwene ahodo di akire amamre ne amane enyo bia se da sebre Kofi Asante Mensa a oye sabronum manhene na nane na tena konwa ene mpanimfo ahodo ena womo so ehhehye santene na womo aba bechia da sebre Kofi Asante Mensa ya oye sabronum manhene wone ne mpanimfo ahodo na tena konwa ena sabre omonso ede santene eko da sebre osei bonsu ne na wotwede die ene ase emamu nyina makwa aba ne maka kire se amanhene abrempon panimfo na nanom atena konwa wo mu akabie wo mu otumfo adehye Mampong adehye ene o mayimu amamre ne amane akutafo nyinada wo mu ebeba nti se sabre hunu se sabronum manhene eye da sebre Kofi Asante Mensa wone na tena konwa duru ha na nokre ne sa mamre ne amane na fantom pafra ene ye ne Asante Mampong adehye na naja kuma difie Asante Mamponghemaa edi yewra da sebre osebonsu ne na watweda Ofenso Manhima na adwoa afranewa otoso miensa ena sabre ono so aduru ha ena maka kire se yewra da sebre osebonsu wada ne benkum so okwa akura yidie na nanom amanhene nanom abrempon ebeba ne eti se uhunu se Manhima ofenso Manhima ono so ene na tena nkonwa ayi ne tia na ye briche kase ya abo asanteman Asante Mampong adehye na nanom ato abese no ne wo mutia yipa so ye bema na nanom atena so ne nyabre
akɔ wɔn n'ase baako na ne wɔn adi nkɔmɔ na wɔn akyerɛ abakɔsɛm ne ahintasɛm adomankwansɛm ahodoɔ a ɛtɛ akyire sɛ obi a sɛ biaburu sɛ bianya ado yɛwura asantehene wotia ne n'akyi a wɔde n'akyi ɛyɛ asanteman agya no na wɔkɔ baayɛ a wada ne benkum so wato na nanom nseɛ do tumi ahodoɔ honhom ahodoɔ a ɛta saa nneɛma ahodoɔ akyi sansan nkyɛn ne yɛwura asantehene betwa odwira eti ama na nanom ani abere paa abusua gyebrɛ na amammerɛ ne abakɔsɛm ahodoɔ a ɛnɛ yɛpɛsi esuane ne na ahema ni nkɔmɔ kakra bi na afei yɛnya no ɛma no nkɔ ahema adama yɛ mo akɔ aba adawro mama bo din de nanso bi ɛnɛ ne da obi ɛhwɛ wɔ yɛ kasamfonyini so udin idin di nana adwoa afra no wa metoso miensi offenso my him pia na imedu sabre ya yehunu sɛ mohema panyini anasɛ nana Mamponghene'S nana Agyapong difie na ne ho aka asɛm yɛ ba yɛse ahyɛ papa ahye yɛ paa fi sɛ yɛ panyina wɔdan ano sɛ asɛm sɛ ato no na ne ho aka na yɛso yɛ ho aka ti yɛ ni abre paa yɛ ni abre a yɛ bɛta ne chi sɛ be ya bibia woyɛ bia ɛbɛyɛ kama eduru sɛ yɛ na ahema mo ba ya na bibi sonko bi wɔ hɔ a mo yɛ ana mo ba no sɛ de sɛ bieburu yɛ kɔ ayie no a bibi sonko wɔ hɔ a yɛyɛ na no deɛ yɛntimi mfa ntodwa ɛyɛ yɛ ne ne ntɛm nti ɛno deɛ de bɛsie kakra yɛnim sɛ nkyɛ dwumadi ahodoɔ a yɛwura asantehene se mo sɛ momfa ngu akwa mu na yɛhwɛ nkata dasebrɛ na kyiri korakora no mugu so yɛ ho ntotoyɛ ne yade yɛhunu sɛ sɛ ɔberempɔn anaasɛ manhene kɛseɛ sɛ ɛtɔ a ɛyɛ na wiem yɛkusu asante tumi no no ɛyɛ asante tumi ɛne na kyerɛ sɛ asante tumi wɔ asante nti wɔ sɛ biribiaa wobɛhu sɛ nɔɔma adane kyɛ sɛ asante ɛyɛ asante tia na ma yɛnya wo na wotena se a ansa na afei yɛaba ma nkɔma ahodoɔ ɛwɔ nyinaa yɛatoa so Nyansapo kasamfonyini yɛda wase abusua sɛ wohwɛ m'akyi a ɛyɛ ɔfenso manhene nana wiafe akɛntɛn yɛ ɔtɔ so mmienu yɛne ne hema di nkɔmmɔ enti sɛ wohunu sɛ santene no ɛhyehyɛ na afei nananom ato santene aba bɛkyi a na sɛ biaburu ɛnyɛ kwa yɛde kan ɛne nana Fensohema adi nkɔmmɔ saa bere wohunu sɛ ɛhyɛn no agyina na afei ɔhene bi si fam a na ɛnyɛ obi a sɛ yadeɛ nyinaa ɔfenso manhene ɛyɛ nana wiafe akɛntɛn yɛ ɔtɔ so mmienu ɛna ɔno nso esie wɔne natena nkonnwa nyinaa ɛde wɔn mani onyam ɛba abɛta ɛnɛ dwumadie no akyi maka kyerɛ sɛ nnɛ aberempɔn paa ne amanhene ɛbɛpie ha no mpanimfoɔ ahodoɔ ɛwɔ aban mu wɔn mu akabie wɔ mpanimfoɔ akoko da matitiri ne ɛne ntene ɛna ɛbɛpie mu wɔ nnɛ adwumadie no ase enti abusua wei ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛna ɛfa ne ntoma pɛfra maka kyerɛ sɛ nnɛ dasebrɛ ne na wɔtwe dadie no aseɛ no amanhene ɛne afei aberempɔn yɛwura asantehene n'adehye a wɔn yɛ adehye kan ɛnyinaa bɛbɛ nnɛ dwumadie no ase eti mprɛmprɛ yi deɛ ɛyɛ nana wiafe akɛntɛn yɛ ɔtɔ so mmienu ɔfenso manhene ɛna aduru ha ɔne natena nkonnwa ne n'abadwakuo nyinaa ɛba na wɔn aba bɛdi dasebrɛ ɛna awɔtwe da eti yɛma nana ɛne ne mpanimfoɔ nyinaa akɔ aba sɛ wɔn nyinaa deɛ animonyam hyɛ a ɛnte sɛ ɛba bɛtɛ dwumadie no akyie eti abusua Nyansapo kasamfonyini so ne ɛma wɔn nyinaa akɔ aba abusia sabre manson kwanta manhema manson kwanta manhema nana fefe ono na aduru ha ono so ene ne mpanimfo manson kwanta manhema eye nana abra nyako sika ena one ne mpanimfo aduru ha omo so eba ede omanimonyam abeta adwumadie no akire ene maka cho se da sebre o sebonsu ne na wotwe dadie no manhema amanhene abrempon mpanimfo dodo na ebeba bepie mu ewa ha eti yema wɔn nyinaa kɔ aba na ahema fɛfɛ yema na kɔ aba sɛ ɛnɛ wɔde n'anim onyam eba bɛta adwumadie no akyire eti manso nkwanta manhema ɛna sabre waduru a wɔde n'anim onyam bɛta adwumadie no akyi abusua sabre ahyɛn ahodoɔ a ato santene ba ɛnyɛ wɔ bia sɛ yadeɛ nyinaa honorable Dr. Frank Amoakohene asante mantam soafo one ne mpanimfo ahodoɔ wɔ aban mu na sabre da sebre ɔsɛe bonso a
ɔyɛ asante Mamponghene'S ato anananom nsia do ɛnɛ ama asante Mamponghene'S adehyɛ anananom atena konwate ayipa soɔ no saa bere ɔno ɛna aduru ha ɔne ne mpanimfoɔ ɛba abɛkyia enti yɛma yɛwura Dr. Frank Amoakohene yɛma nakɔ aba ɛba ɛnɛ na wɔtwe dadie no ase abusua saa bere medikan ama wo nkra anase mato wo nkra dada se mpanimfo efra ban mu wo mo so beba bepie ena dwumadie na se the Ashanti Regional Minister Dr. Frank Amoakohene Asante Mantem Soafo ono ene ne mpanimfo ena omo so aduru ha enti abusia yaka chow dada se ene mpanimfo ahodo e wa ban mu mpanimfo titire ne enimtire achocho rodi abrempon omo de omo ani onyam e ba betai ene dwumadie no achi enti se wohunu se santene ato na akyere so a adawurumo enye se bieburu ekwan na yenya na emom de otekra re ne bra ngoma so ne de hye Dr. Frank Amoakohene ono na ya Asante Mantem Soafo a sabre ono so ne mpanimfo aduru ha na ene da sebre wo sai bonsu Mamponghene'S ne na wotwe dade ekoso wa Asante Mampon no ode ne onyam aba beta akire enti yema Dr. Frank Amoakohene one ne mpanimfo nyina yema wo mo akwaba eba Asante Mampon da sebre wo sai bonsu ena wotwe dade ene ase abusua sabre eye adanse hene one ne mpanimfo ahodo ena aduru ha omo nso edu omanum nyam beta adwumadie no akire ene maka kire se abrempon ne amanhene dodo no abeba bepie mu ha enti wadawroma se wohunu se santene ato na mpanimfo ahodo etwa egu eye asa amamre ne amane a na eye adanse hene ene waduru ha ochia mo Appiah abusia eye adanse hene ena waduru ha one ne mpanimfo enti se hunu satena nkonya ene mpanimfo aduru ha omo efra adanse a enyo bia se adanse hene ena waduru ha yene ne hema dikan yakasa yene adanse hema adi nkomo dada enti ebre semwo no ebebo moden ahwe se yebenya yewura na yene ono so adi nkomo na afei aka ne hema de no ho ama abo ano ene amamre ne amane etwagu edru ha na omudi omani onyam ebeta ene na wotweda na kire eye entotroso manhene berima twireku ampem the third ono na sanso ye ahafo regional chiefs house of chiefs omo president na kire se nana wodi mu pa makacho se ene abrempon ne amanhene ebepie ha no wankasa beje wonsem nyansapo yede ho fonyini nyina ebekire mo ye manananom ene na tena konwa nyina akwaba eba ne adwumadie no ase abusia sanso ena professor Ifa Jate ono so yewura ene na tena konwa enso aduru ha ene da sebre wo se bonsu dwumadie ahodo a
yedi ne na ye ne na wotweda no ebraso se yewranso ede nanimonyam eba betai akire ono na ya asante achim bompata ehene enti one ne panifo so edru ha enimonyam hye tese ode betai akire yemamunyina mo akwaba ede ba nyansapɔ kasamfonyine so ene eyamamre ene yamane sanse brichie kase aba asanteman womo atia yikata so asantema mpo ato abese no a ne behia se yebedi enkomo ewo na wotwedai ase abusia sabre eye seshi anweso otia hoho yaw jebi the second ono na aduru ha eye sehi anweso otia hoho yaw jebi the second ono na aduru ha mama kacho say ono na ye National House of Chiefs womo a president National House of Chiefs president otia hoho yaw jebi awoye sehi anweso ehene Agyapong manhene na chese waduru ha ono so ene na tena konwa edoma ni onyam ebetai ene dwumadie no akire yewre yese mo akwabo da sebro sebo so na wotweda mama na ye krabehwe na no matena konwa ya brempon ya manhene mahwe amadwumadie ne koso eye wano no asante mawura edam ase sabre eye anweso sehwi anweso enhene ene manhene na aduru ha ya eye ochi ahoho yaw jebi ono aso ena eye National House of Chiefs a president enti ene yama yewra one na tena konwa nyina akwaba de na nkasa bia buru sabia nyado yewra santehene wotia ne nachia ode asanteman egya no yewra santehene ti ukwan no akwaba ya na nanom atena konwa wa santeman council say da sebre osebo so ato na nanom ansiedo eti sabre isa wo hwa santena to ya eye the acting president edema akuna sabre ono ana aduru ha oba abechia anaso oba betena se nana japa ameyawo otosumienu the acting president edema akuna ena makachiro se ya mamre ene amane yenti penifo hodo a ebeba no mabusu ebeje monsem efiri ahomache beye se nonum eba ye de yedi agura ya somo santemaya enyo ono ko na ba ye nana wiamo asehene ono so edi animu a chese ahemfo no ye mane ye fe sabi enya kwasi broni na mamre bi o we dia ya sante amamra nkasa ye wura sante hene otumfo saitu na de hyenko a ena sabre wamo aduru ha enti se wonu se the acting president edema akuna traditional council ye wura aduru ha woni na tena konwa yase ye fa ye kasa fidie kase so ema woni na tena konwa ne nananum nyina kwaba eba da sebre osebonsu ne na watweda ene yase kasa mfonyini so ne ebi wo ho a ya na ye pese ye di nkomo ye wura ohene beini ya nana obi ansa otoso ye no bonwire hene obesi nana oguakro edoso mahene anan okay ete nana obi ansa ene ne dom na eba no o betre mo ama ye wura nana edoso mahene okay that's bro eti abusia amamra ni amane de yantoto na se sabre mpanimfo ahodo a eye nana bobie ansa ono eye manhene anase nana bobie ansa ono ne ba besi Agyapong manhene nanan mu eti se hunu se one na tena konwa ne mpanimfo ahodo aduru ha na ye ka kire wo se asante amamre de efo asante amamre fe papa se de nananom aboa ama da sebre osebonsu ne na wotweda de enne aye krabehwe no abusua agensemo na aboroso eti sabre nana bobie ansa ya otosum yenu ena aduru ha ono so ne na tena konwa eba na womo aba besom ono ena eba besi eye enti abusua ene medical ate ho akire wo no eye nana bobie ansa bonwire hene ono na sabre obesi Agyapong manhene nanamu ewo da sebre osebonso ne na wotweda die maka kire se ne asanteman atadi esan se da sebre osebonso ya meka ne sakane no no ya asantema Mamponghene'S ono na sabre yedi ne na wotwedai nana bobie ansa oye bonwire hene ono ena eba besi Agyapong manhene nanan yewra ye mo akwaba ebusia sabre nana antoa hene
ɛyɛ Nana Kwaku ware ɔtɔsom yɛnsa ɛna ɔno so ne natena nkonnwaduru ha ɔmo ɛde wɔn ani onyam bɛta ɛnɛ na wɔtweda die no akyire enti ɛyɛ nananom ahodoɔ a ɛyɛ abrempɔn ne amanhene wɔn waduru ha no nokora ne sɛ makacho sɛ asante deɛ wode yɛ ne anaade asɛm yɛn na yɛkura dɔm yɛkɔ dɔm agye dɔm yɛwura asantehene deɛ ɔte krawura ne brawura nwoma so ɔte abunu te abedeɛ ne de hyia nanantoahene Nana Kwaku ware ɔtɔsom yɛnsa ɛna waduru ha wɔde n'ani onyam ɛba bɛta ɛnɛ dwumadie n'akyiri eti abusua yɛbɛsrɛ sɛ ɛnɛ yɛ amammerɛ ne amanneɛ ntie no nananom dodoɔ na ɛbɛba eti ayɛ amoma yɛma yɛwura nom kwan na yɛntumi anya wɔn mfo nyine ne yie ɛma ɛmoa nanantoahene ɛna sabre yi waduru ha wɔne natena nkonnwa ɛba na wɔn aba bɛkyia eti Nana Kwaku ware ɔtɔsom yɛnsa antoahene maka kyerɛ sɛ nnɛ amammerɛ ne amanneɛ na ɛda adie enti sabre sɛ da sebro sebo so atɔ fam a na panifo ahodoɔ ɛne nananom bɛba aba bɛhyɛ na ne onyam ɛde ne na wɔtweda ma ayɛ fɛ sɛ wote sɛ dede ɛnwomtoɔ ne adeɛ kɔ so a na ɛyɛ antoahene Nana Kwaku ware ɔtɔsom yɛnsa ɔne ne panifo ɛna aduru he enti abusua ɛnɛ asante mampɔn atadin Yenim kro Yenim Daniel Adatibu Waya Yenim kro Yenim Daniel Adatibu Nana Kwaku ware ɔtɔsom yɛnsa ɛna wote sa ne mmeranteɛ a wɔn ta n'akyi ɛbɔ n'akyi dɔm amammerɛ ne amanneɛ kwan soɔ wɔn de dede wɔn de dwom ɛyɛ asante amammerɛ atwa gu yɛ no mede di asonaba Kofi Mensa Abrampa yɛgu so wɔ asante Mamponghene'S da sebrɛ ɔsɛe bonsu ne na wɔtweda adie no yɛgu so wɔ aseɛ eti sabre deɛ Nana Kwaku ware ɔtɔsom yɛnsa antoahene otumfoɔ de hyepɔn deɛ ɔte kawura ne brawura nwoma soɔ ne de hyɛ no no sabre yamanakɔ aba ɛde ba da sebrɛ ɔsɛe bonsu ne na wɔtweda die yɛse yɛwura da sebrɛ ɔsɛe bonsu a wɔnya no baabi korɔ no nananom mpanimfoɔ ahodoɔ nananom atena nkonnwa otumfoɔ sɛ etu ababi odi ɔte kawura ne brawura nwoma soɔ ɔno ɔte abunu te abedi ɔfrɛ dɔm kura dɔm bɛko dɔm asante yɔma yo nti na asante kɔtɔkɔse ofiri dodoɔ mu kuma apem bɛba osi na bedwa soɔ enti amanhene ahodoɔ ne nananom abrempɔn ahodoɔ a wɔn aba nnɛ no ɛsɛni ɛnyɛ sɛ meka kyerɛ sabre Nana Fiapre wɔno ne natena nkonnwa mpanimfoɔ ahodoɔ na aduru ha asante ma mu deɛ wo ho nya fa am sɛ wontimi nni adeɛ ɛsɛ sɛ nananom nyinaa ho ɔfɛ papa em sa santema mu ankasa no honya fa udi ade enye eti so hunu se nananom makasia atenti agram waduru ha eba da sebro sebonso na wotwede die nne asea na ye kyerɛ se ɛyɛ amamre ɛne amane na wotweda mponi na ayiye anasa ne dɔte yie na ne obehunu se asante mampo nyenyen abɔ no afei ana wobɛte ase ene wo hunu se manum bi wɔ hɔ a ne yɛ ma wɔn ayi wɔn kɔn mu ade wɔn asom ade ebinom enka wa hodo ɛhyehyɛ wɔn no ensɛm fata eyebuo asante de opa amamra abesua wobɛsɛ ohunu nkwa na wonkɔtena baabi nto ayampe a yɛbɛkyerɛ wo na wonso wate ase ehunu medi di asonaba Kofi Mensa Abrampa Nyansapo TV suni abusua ene yasom wa firi ahomache esan sɛ de ɔte abunu te abede ne de hye da sebro sebonsu ɔkwabo na mede machi agyawo ɔba ya nananom ama na ante asɛm de eti na ho behia satena konwa bɛyɛ nhyehyɛ ya ahodoɔ ma ɛnadwo yi yɛde edi yewura ne na wɔtweda nti sɛ wohunu sɛ nananom edi animu na amamre ne amane etwa gu a na ɛyɛ da sebrɛ ɔsɛe bonso ne na wɔtweda die ɛna nananom atena konwa aduru ha wɔn nyinaa de ɔmani onyam ɛbɛta akyire ɛyɛ miwura san one sign mabusia maame kan kyerɛ wɔn sɛ ebere bi yɛkɔ University na yɛkɔdi dwumadi ahodoɔ bi a na ɛkyerɛ asante ɛkasa no ase yie papapa yɛwura san one sign ɔno no ɔba yɛbɛtena adwam yantoto ya ahodoɔ a amamre ne amane fa ne ntoma pafra yɛ obi bɛkasa na ne de yɛde na nanansɛi ɛna asante ma abonyenyen na de ɔte krawura ne brawura ngoma so wama nananom kwan sɛ ne yɛmfa ni da sebrɛ ne na wɔtweda yɛbɛkɔ nana hɔ na yɛnya brɛ ne adi nkɔmɔ yɛhene
ana yewura san wansai na wadru ha wade anu nyam ebeta akire abusua yempesima be se ba ko ne yewura ni nkomo onyene ye nwa kwa ba mejoso adawuru me bia nane da obi hwe obodi ni bio feminana Appiah afia baby o san wansai Kumawumanhene yewura ye hunu se ne moba papa asante amamre na yesa ana ebia wo yesa kan nkomande ntina mo ya kire ne onyam amane ekwa so ka wanyini bia wu a osi ebeta akire ni akire amamre ni amane na osa ye second in command sabi ahini ebe fe be bibia wo mo na hya ase ene na bedru ye so enti ye ba na o se ye ba mo ba ne memem sanete mo ba ne memem papa because obi nya se bia nko be bi enti ahini eni de medical kaze chinya no ebi di da bi achi ayimfu chinya ebi di da bi achi eno aya na ya akraboa no ana se chini ya na hosuo na ma bi da bi achi eye dibre dibre no ebi di da bi achi mati mira ene ma yama akwan na ekotena se na ye bepebre na yaba ye mo akwaba abusia Nyansapo kasamfo nyini so no ye gusu esomo ya somo afiri ahomache no ebepem ne ye gusu esom sanse asante ye oman enti kotoko wosi na bedwa so se wukumu apem a apem beba de ote abunu ti abedi asante Mamponghene'S ena ne yedi ne na watwe dada sebre osaibonsu abusia ene abahima fefe aba ene na watwe dadie no ase enti yesom no de na yesom ama sante mawura de ote abunu no ote abede sante kotoko hene ono ne yesom ama ne sanse ne de hye ne da fom sabre hunu sante ne ato no a wahima fefe nana Kenya ase kwabere Kenya ase ehima ena eduru ha wabai de na kire se dwumade ne yawia no sanse aba ahima no afafefo no nyina ba womo aka no de no kure nie aya na minhunu na santemam nso de wo ya ba ahima sabia buru sabia nyado na woni ani wonyam a wontimi ne ade wa santemam ahemfo ahodo ya abrempo ne amanhene aba ya wo mu nyina eba beso na ima ya mo akwa ba bokode mo betai na na Mamponghene'S achi wo hu ya na han wa dawro ma ye betai na chi ebrichie na aboyi bichi kase pa na abo asanteman ena abo no ti ani blaba yenim sama ya nhyehyɛ ya ahodo di na watwedai emfa bintodwa nanso yɛhwɛ yiyo no ebe kase asene sɛ yo yiye ne de ye wura na abo asanteman wura ono eba ono ade na de ono obesie na de enti ayida ne de ene anya asam keto amampo kro na bedane anya asam keto asanteman mu yenim bochi amiensa ene yesimu na so anya asam keto bochi amiensa awusia Nyansapo TV so ni yegusu edi nkomo yesom asante ne de ne yesom yewura yesom sikadwa ne yesom nananom ene abrempon a ewa asanteman mu nyina medidi aso na ba Kofi Mensa Abrampa emprempren yi na wuta ne ntwene ahodo a eka no enye obia se eye sumanya manhene one afei Kumawumanhene ena wo mu aka bomu a omoto santene ne omo dom nananom atena konwa se wonu se ebimu animu aye tuntum afei aniema ahodo bi frefre bi mu a wokura bi a wohunu bi womfonyini so da ne nyina ka amamre ne abakosem kire sunsum ahodo eta santema echi na se briche kase ente se bo asanteman a nananom amanhene bo anan ba wutumi hunu bebi etise enti ne de ho amane esom mo emprempren yi hye so se Kumawumanhene ene asomagya manhene ene adu ha omo so de omani onyam ebene na watwede die nase
prenye de eye enkransa manhene nana Kwame Bafo ene natena nkonya ene aduru ha obi baka se yakwan yi wo no mo atumi abai no kre no maka se chichiri de wa achiri nanso obetumi aba eno no waba ne nua ne papa ne wofa na de nyina da sebro sebonsu enene okwa senti nana Kwame Bafo ene atena ye jamu a omo ene abusua eba bejam enti yamanananom ya aba eye enkransa manhene ka ho omo nyina akwa aba Ebusia ebrei de ama ebusia sa brei a na nanom gusua eba na dodo na ba betena se no na ho behia se yebekọ na nanom ho na yehuna manhene ne abrempon wenne wo mu eba abedi na wotwedai enti mfonyina hodo a wohunu ewo kasa mfonyini so yi eye amanhene abrempon ahemfo dimu wo mu sipisita enene wo mu nyina do mani onyam beta na wotweda no akire me kasa me bobodinya ahwe na mano akofom nanso de yenim de yebo adanse hene ene wo baaye wone ne hema sanso na fia brehene wo baaye sanwan sran ahemfo dodo no aye bema anase nana Kwame Bafo a wono ye nkransa ehene wono so baaye a anya asem ketwa no kra ne se ene ya mamre ne amane ne betwagu ye ahemfo baaye nyina de o matena konya so ka ho baaye chiame poma hodo nyina die ne mu eba nti preprenyi de nananom atena se a dwumadie no yegusu a ekoso Bye.
Dennis Papa. You're a branch champion. Andy, what do you baby MP? One in another. Yamamuna Appiah. Okay. Here comes the Appiah. Honorable branch champion. Nana Machami. Nana Mamponghene'S. Abusia ya da mu nyina mo ase se mo jebre na Nyansapo kasamfonyini mo ne yebesom ye ene ye ba asante Mampong de otio krawre ne brawre nwoma so tumfo seitu ne dihia eye dasebre oseibonsu okwakura na nananom ye ntoto ya ahodo a ekoba se ne ye mfansuo na asante Mampong nananom atena nkonwa eni na wotweda no eho pempana de ene de besomo amanhene abrempon mekasa mibodin a ahwe na mano akwa akofom wo mu nyina bo anan eba ye se be ye na dwumadie no ebe ye kra behwe edom ahodo a efiri aban mu panimfo ahodo bi ye mrahye bedwafo ene nipa dodo na eso do mani manyam ebeta akire asofo esukufo ensemtwerefo ene nipa dodo na sra dom ko no bambo a wo mo bo ye efiri anapa ebepem sa bredie na enyasam ketwa kwa eno na kire se sabia buru sabia nyaado ye obrempon bi ye omanhene bi ye ni patitiro bi ayie kai se yewura santenhene ene atena nkonwa ahye di nkomo se na wotweda yi akire no penimfo nhwe mfa ne mapamu akwamu a ne na wotwe me nsantem ana se yemfa ne sa daduanan ntem no nanom atena nkonwa wo Mamponhwe na yenye yewura dasebre osaibonso ye Mamponhene ne dotiye afi dotiye na akire no a wombegina so ayodi adefo san se ayemonimu asem yewura santenhene obetwe odwira to se niema no ekwa wano na ne nyina ebo ano ma no ene yede ho amane ba besomo ewo asante Mampong yede ode ye ne na de asem ye beba na eyeda no soduru dot ye no dura yede ho amane nyina nso aba besomo mimi din dia so na ba Kofi Mensa Abrampa ene me ne Appiah ene be di dwuma yi Nyansapo na waje so se sane ne badwembo oba de ya adom no de ye nkwacha ye ne a ye besan so ahia yakram kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem Agyapong ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sane ye fa Nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sayin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame